Number one, Martin Owusu Nyarko, ɛnaano wɔde ne babaa Daniella Owusu Nyarko ɛbɛgyina adaka mu. Ɛnɛ Dani wɔ ha. Court! Update in court. Pakyɛw, nkata n'anim ma me na ne nkɔmmɔ a me ne no bɛdi no nti. Da no no a yɛyii n'anim no deɛ, ne yɛmfa no sɛ wayera. Nokwasɛm. Ɛne yɛrehwehwɛ no. Ɛnɛ deɛ woahu no. Ɛnɛ yɛhu no. Nokwasɛm. Nti, Yeah, ɔma yɛpɛ sɛ mokata n'anim ma yɛn. Ɔdawoma. Dani yɛ te sɛn? Mampakyɛw, Nyame adom me ho yɛ. Ma w'ano so kakra. Wo ho yɛ? Mpakyɛw, Nyame adom me ho yɛ. Yo, ɛɛ na wo papa de bɛdaa yɛn sɛ wawie sukuu, ɔba abɛfa wo. Wo sɛ wo dwonsɔ hani na ade wo ho ka wira na wodwane. Ɛdeɛ nti na woyɛ saa? Pɛ sɛ woto bo ase na wokyerɛkyerɛ mu. Mampakyɛw, ne nyinaa ne sɛ, mpakyɛw, me ne me papa ne me maame na na ɛte fie baako. Ɛna maame no afiri mu. Maame no Ofiri mu na wo sɛn? Pakyɛw, na mewɔ 12 years. Na mewɔ class 6 a mebɛkɔ JHS 1. Nti maame no firi mu no, papa no, saa time no, na yɛne ne ɛmmɛn saa, yɛntumi ne ne nni nkɔmmɔ sɛ agya ne ɔba. Nti Saa time na mo maame wɔ hɔ, na kyerɛ sɛ mo ne mo maame no mmom klɛke Ɛsɛ ɛkyɛn mo papa no. Ɛ papa no. Nti maame no wuiɛ no, yɛfa no sɛ papa no sɛ maame, ɛsa afa no sɛ agya. Ahyɛsɛn deɛ na hwee nsi ba a, ɛfiri ɛyɛ kakra no, nhyɛsoɔ ne atete ne emu kɔm ne emu awerɛhoɔ de bia no na ayɛ sɛ yɛni nka fie, yɛni ngye. Ɛdeɛ na ɛde kɔm ne ba? Pakyɛw, sɛ wonya tena fie pɛ sɛ ɛnɛ yɛ holiday anaasɛ wonkɔ school no a, ɔma yɛyɛ fasting ɛwɔ fie hɔ. Sɛ monyɛ fasting sɛ deɛ? Ɛyɛ adeɛ a ɛtaa yɛ sɛ yɛnim sɛ yɛankɔ school pɛ a, yɛnim sɛ ɛnɛ deɛ ɔma mo nidi. Yɛbɛyɛ fasting. Ɔdeɛ so na ɔde gyina sɛ monyɛ fasting bi a mobɔ biribi ho mpaeɛ anaasɛ? Ɔnka hwee, yɛn sɛ yɛyɛ fasting sɛ yɛyɛ ɛnɛ sei. Nti yɛn sɛ yɛankɔ school anaasɛ yɛnya holiday pɛ no, yɛhu sɛ ɛnɛ deɛ yɛnyɛ fasting day. Yɛndidi. Na ɛno no moyɛ from sɛn to sɛn? Yɛn mpanimfoɔ no, ɛtɔ bi a me ɛyɛ deɛ odi m'akyi sɛ ɔkɔ 16 years December, ɛna baako no wɔ tɛ ɛyi ba. Yɛn mpanimfoɔ no, ɛtɔ bi a 6 to 6. Ah! Ɛne sɛ ɛtɔ bi a metumi ɛdry ma adeɛ kye anopa. Na ɛdeɛ nti na ɔkɔ hia ɔyɛ sɔfo? Ɛɛ, ɔpreach information center. Eti na kyerɛ sɛ ɔde mo agu saa discipline nim sɛ monyɛ fasting. Fasting. Ba nkwa nketewa no, ɛtɔ bi a ɔmo ntumi. Nti ɔmo su saa, but ɔmo hu na ɔmo ntumi nsu wɔ n'anim because ɔmo nim sɛ yɛbɛbo ɔmo anaasɛ sɛ. Ei, Ba sɛ ɛno deɛ military academy no. Ano dene. Otumi ma kyerɛ sɛ monyɛ fasting na sɛ sika na ebi ni hɔ. Fasting. Nti nkwa nketewa no, ɛtɔ bi a ɔmo no ɔmo ntumi ba papa no ɛwɔ fie a, ɔmo ntumi nsu wɔ papa no ba. Papa no kɔ adwuma sɛ bi a wɔatwa ama yɛ sɛ ɛnya a, nkwa ntumi su saa, nkwa ntumi su saa because sɛ ɔmo nti fasting no. Ɛkɔm de wɔn. Ɛkɔm de wɔn. Pakyɛw, nti ɛnyɛ no nko a, me panin sei wɔtumi yi me ti ho nyinaa, me oyi me tiri no ho nyinaa a, enwi baako koraa menya bi wɔ ho. Me bɛ ɛbɛka one month ama matwerɛ exams yi, ɛna ɔyɛ na nso ɔbɛyi na me sɛ na pakyɛw mɛkɔ akɔyi ne next week because akaaka ne yɛ yɛwie school, na ɔsɛ mɛma abɔ dan me na mebɛtwerɛ deɛ mepɛ. Ɔmpɛ sɛ mɛyi me ti ate m'anim, nti time bi a ɔno ne fɔ ɔsɛ sɛ ɔno ne bɛyi me. Sɛdeɛ Wɔyɛ baba? Onyi tire ba, time bi ɔpɛ sɛ oyi yɛ because yɛkɔ barbering shop a, wɔn bɛte yɛn anim, ɔno nso pɛ sɛ yɛbɛte yɛn asomadeɛ nyinaa, wɔsi me nworɔ. Ɔsɛ nhyɛ asomade? Menhyɛ asomadeɛ. Chain koraa, wɔgye chain bi sɛ ɔ hɔ na manto chain. Mepa wɔ mpaboa bi a madam wɔgye sɛ kunu fie a na makɔhyɛ saa mpaboa wɔ ɔno no fie. Ei! Maame kaba ne slit nyinaa ɔma abɔnten koraa na mefɛre. Mokɔ asɔre a, ne nneɛma no ɛwɔ hɔ no? Ne slit no, ɛno na ɔma mehyɛ. Na wama wode bi wabɔ duku? Nsatea sɛ ekura me me nsatea wɔ me nneɛma mu because sɛ Ah, na ne som no, ɛyɛ de ɛsom no ɔwɔ mu a wɔde kyekyere mo saa? Ɛnya ɔyɛ Wɔkɔ holiness anaa? Pàtó, daabi, yɛni asɔre baako sɛ yɛkɔ asɔre asɛ yɛkɔ ha ne yɛwura ha, nti sɛ ɛtɔ bi ne yɛbɛkɔ asɔre a ɛwɔ kwan ho a, na me yam hyehye no sɛ mehyia me sukuufoɔ no bi because sɛ deɛ mayɛ me ho no. Ah. Time biara no, na mebɔ mpae sɛ yɛbɛkɔ asɔre wɔ yɛn side hɔ no, ɛhɔ no deɛ yɛfa. Ɔnni asɔre baako sɛ ha na ɔkɔ asɔre. Ɛhɛn, ɛtɔ bi koraa a yɛkɔ baabi sɛ na ɔno nso akɔ baabi baabi foforɔ because sɛ ɔnni asɔre pɔtee sɛ asɔre mu akɔ no 3 years, 2 years, ɔnni asɔre pɔtee sɛ wakɔ no saa. Ɛtɔ bi kɔ school no, apɔn na ɔte entrance ɛretwɛn me. Ebi wɔ hɔ a sick bay na ɔretwɛn me. Sɛ deɛn? Yɛnkɔ fie. Day ni nso mɛpɔn, day ni bɛpɔn school. Abaayewa a wanyini aduru sɛ a woyɛ day student wobɛpɔn na papa gyina kwan no retwɛn. School no entrance anaa sick bay ɛretwɛn. Ebi wɔ hɔ nso ɔtwɛn anɔpa meekɔ school a, ɔtwɛn ma meekɔ school a na wafa different car aba school mu hɔ abɛnam hɔ a na wɔsan akɔ. Saa na ɔyɛ. Ei. Na wabɛnam hɔ asɛ phone se phone phone asɛm. Ɔse ɛɛ wo phone pono na egu so ɛno nso asɛm bɛ nokorɛ. Pakyɛ ɛno ɛnyɛ nokorɛ. Phone a odii kan de maa me saa time a mewo foforɔ na na ɔuse Tecno bi ana ɔde ne Vodafone sim hyɛ mu. Phone na TikTok, WhatsApp wontumi mfa nyɛ hwee ɔfrɛ si so. Nti nkwadaa no efiri yɛ kurom hɔ baeɛ no na ɔmo bɛsɛe phone no. Ana ɔkɔyɛ adwuma maa maame bi na Samsung nketewa paa no maame no ayi so na ɔde maa no sɛ ɔmfa mbrɛ. Na saa phone no version no wɔ fam nti yɛntumi amfa anyɛ hwee no nso na ɛmfa hwee nti meekɔgye admission ɛwɔ Eduman ana metumi e Facebook nti ɛno no na mede sɛ mede sɛ kyɛ ade meyɛ biribiara na ogyina hɔ ɛ ɛ egyina me so a me use phone na Ogyina wo so hwɛ. Ɛ egyina hɔ ɛrehwɛ deɛ ɛkɔ so nti saa nti ɛbaa saa no ɔma Na me. sɛ wei deɛ ɛnea mu fie kuro bɛtumi de camera abobɔ hɔ o. Pahyɛ yɛ fie ɔ cameras bɛyɛ six ɛbɔ hɔ. Ɔde abobɔ hɔ. Ɛbɔ abɔ ɛhɔ nyinaa nti sɛ sisi. Ɛwɔ ne phone so a baabi a obi ɔmɔ ne tam. Ɛhɛn a ɔbɛ fie Na mo dɛm mo dan mo dɛm ebi bom. Pahyɛ no deɛ ebi mbom nti ɔbɛ fie na sisi ɔbɛ ɔbɔ camera na deɛ akɔ so biara no ɔbɛhu. Hey! Nti phone no saa phone no nso ɛsɛeɛ no ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔ ɔma Munya na momɛfrɛ Mr Patrick ma ɛno nkyerɛ baabi akora no bɛkɔ. Ɔma me te aseɛ sɛ ɔma me use phone ɔno Na mo tra nsa, ma mo saa mfrɛ sɛ no na ansa. Ɔka sɛ ɔma me use phone ba ma me de Samsung na ɔde brɛ na ɛsɛe no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me use phone na mɛka yɛn sɛ sɛ no ɛwɔ sɛ mekɔ classes anaasɛ yɛte group no a mentumi njoin ne nsua anaasɛ mentumi nya access to ɛno nti mehia wɔamfii me. Ɔsɛ wɔma me use phone wɔ wiase ɔma me use phone nti ɛbaa sa na me use keypass na esie saa keypass no ana memory card da so na saa ɛnwom videos no na ɔse pono na ɛwɔ phone no so. Ɛnyɛ pono, ɛyɛ keypass ana memory card na ɛda so na ɛnwom videos na. Pakyɛ pakyɛ ɛno no ase pakyɛ ɛbaa saa no me papa eseize me phone, me contact amatwerɛ egu me class na ɔmo numbers amatwerɛ egu book mu ne me tɔma ne esika me susu kakra me like me yɛ egu hɔ ɛne sika kakra a me susu a me bɔ ano ɔfaa ne nyinaa. Wo papa fa wo tɔma no. Ɔsesaa yɛ. Ɔde yɛ dɛ yi. Ɔsesaa ne nyinaa ba ma musa ne ho asɛm nti ɛno no. Asɛm ni. Time bia ne ɛba me so like ɛhyɛ me so sɛ memfiri fie o memfiri fie o ba na menyɛ m'adwene ba ɔyɛ ɔyɛɛ saa deɛ na ɔfaa ne nyinaa ɛhyɛ me bufuo nti ahomakye bɛyɛ 2:13 ana mesɔre na me nenam fie hɔ ara na metam me bag ana mepie na mekɔɔyɛ nti mekɔ no na menkura sika, menkura phone, menkura hwɛ mede nanteɛ na me nenam mu saa nti mehyia wei a na magye ne phone ayɛ sei nti megye meyɛɛ no menam saa nti mehu sɛ obi yɛ ade na maboa no na wama me aduane adi saa na na meyɛ na ne nyinaa because sɛ adwa mede pie ne sɛ mehwɛ sɛ mpapa bɛsesa ɛwɔ ne nneɛma bi ho a sɛ ne ɛbɛyɛ firi. Yɛmfa ne sɛ sɛ woyɛ abaayewa o ɛba wo panty hyɛ mu ne wo brassiere ne wo pad no ho a ne tɔma wo. Pastor fɛ mekɔ boarding house na na ɛboa me because mekɔ tɔ nneɛma na mmea metumi hu the way a mesimi atɔ wei atɔ wei kakraka ba mbɛyɛ day no obisa me sɛ mɛgye sika sɛ ɔne madam bi nim sɛ na me sɛ 30 cedi ɛno koraa ɛyɛ asɛm sɛ ɔse me sɔre a megye sika menwene ɔmo ɔmo aka no ana meka because me 30 cedis na ebi na mede tɔ pad, me spray, me sure mekɔ JHS 2 na me French madam kaa sɛ baabi a medu no mehia brassiere ɛnso wɔamfii me. Mekɔ SS1 yɛantɔ brassiere mbɔ ayɛn de ama me mefrɛ. Ɛno nso onufu sensɛn w'ataadeɛ mu. Nti Ah, Awurade. Mefrɛ. Ɔbaatan wɔ ɛyɛ o. Nti me so adamfo ne kogya ma mekɔ ɔmo frɛ me so anka kyerɛ ne sɛ meka kyerɛ ne sɛ mehia brassiere na ɔka ne sɛ ɛnka prospectus no nti wɔne ayɛ den wantɔ ɔnhwɛ ɔntɔ deɛ ɛwɔ prospectus no so nti Wo papa sɛ brassiere ama wo. Me soa na ɔyɛ ɔbaa na meka Wo papa ne nua baa. Ɛhɛn. Ɛne ɔmo so ɔmo fie nso ɔmo adwene nyɛ. Na n'adan sɛ ɔno na antumi ankɔgya me nti n'adamfo no na ɔmaa no sika sɛ ɔne me nkɔ nkɔtɔ nneɛma a ɛwɔ prospectus no so. Nti ɛduruu hɔ na meka kyerɛ no sɛ mehia brazier nso yɛ deɛ ɛka ho anaa short vest bi. Ɛna ɔfrɛ no sɛ ɔrefrɛ no because ɔno na ɛde sika no ama no. Ɔfrɛɛ no na ɔse ɔntɔ deɛ ɛwɔ prospectus no so ɛna wantɔ wei. Nti nkakanka na metumi de tɔɔ short vest ne Sei nti me na me wɔ boarding house na me ho kyerɛ me na me ho kyerɛ me ba na me nsa mpɛ fie because sɛ me bɛ fie a m'ani ngye nti time bia na me Atetee ne sɛ dɔɔso. me wɔ school mu nti na boarding house nso no me pɛ me nya ne day ba me pa me papa akyɛw me pa teachers fo akyɛw na wɔn bɛ kɛ maa me a me de kɔɔ boarding house because na me hwɛ deɛ ɛwɔ fie na na me ntumi. Mebɛyɛɛ dee no na ɛboa me ma metumi boaboa sika ano nkakrankra sɛ mehia biribi a metumi yɛ den tɔ. But mefiri fie 2:30 na mekɔ me nna mu no ara. Mefiri fie Tuesday mededa amanfoɔ nkyɛn abɔnten saa no ana mekae saa number no saa boy no a ɔse mekɔ no ɛno number ɔno number no ɛwɔ me because saa time menkura me eh, me contact na matwerɛ Na afrɛ no. Ana mepɛ obi phone frɛ na mekae sɛ sei ne sei ne sei na mafiri fie o. Nti me koraa na mesuro sɛ mete kɔ deɛ aduman so ne kɔ deɛ deɛ ɛbɛ ɛkwan bɛn so na mɛfa so koraa ayɛ de akɔ nti anwummerɛ na mede kɔɔ hɔ nti me mekɔ saa efie bɔ yi fie on Sunday nti ne Monday na ade kyɛ na papa de baa hɔ sɛ. Nti wokɔɛ bɔyɛ no ɔne wo anna? Pa ɔne ma anyɛ hwee ɛyɛ ayɛ sɛ nnamfofoɔ menka ɔmo dɔɔso ɔmo yɛ boys boys nti Na obi boys atumi. boys no kɔ nti kɔ ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛ ɔmo bɛfa wo a ka wobɛyɛ dɛn Daniela? But ɛnyɛ nipa baako na ɛte fie hɔ ayɛ sɛ compound house ɛnyɛ nipa baako asɛ wɔn nyinaa tumi ba dɛm hɔ ɛbɛ wei tumi bɔ ne game na wei ayɛ sei nti me mepɛ adeɛ kyɛn na mepɛ boys ne baako fo ɛfrɛ me so aka kyɛn sɛ mabɛdi ha like mewɔ baabi sei na botaeɛ sei nti na membaa fie ba mambɔ baabi pɔtee a meyɛ den me ekuro pɔtee a mewɔ so. Enti seesei paa no w'asɛm no ayɛ twann a me deɛ menhu deɛ ɛrekɔ ne ɛba. Ɛdeɛn na ɛmaa wofiri fie wo papa rebɛfa wo wɔ sukuu mu a wogye wo ho dwaneeɛ no? Patrɔ na mehwɛ nhyesoɔ ne deɛ ɔde Ɔde wo nan mu no a ɛwɔ fie a na wontumi. mentumi bio because Ayɛ a ɔbo wo? Patrɔ aane. Ɛbɔ no ɔ ɔkaa sɛ me me kɔfrɛ bɛɛma ɛwɔ baabi nti na ɔboo me. Ɛnyɛ ɛno nko ara o. Saa saa da no ɔboo me sɛ ma magye na obi te efie magye no afrɛ obi. Wokaa sɛ maame bi de nneɛma ɛɛba. Wohu nipa ɛde nneɛma ɛɛba. Ɛdeɛn nneɛma? Asɛ ɔno a ɔbaa na ɛde nneɛma ɛbrɛ wo. Na ɔbaa hɔ na mangye nneɛma no. Ana nipa no a ɛwɔ sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ebia mɛmfa nneɛma no mba anaa sisi me so meyɛ adeɛ wɔ akyire hɔ. Nti mehui ara ne sɛ metee me din sɛ obi rebɔ me din. Mehui ara ne sɛ nneɛma no abɛsi hɔ a nipa no waduru gate no ano. Mentumi nkɔka nkyerɛ no sɛ maa mpakyɛ me papa se bɛgye wo nneɛma nti. Nti na mese meretwɛn wo na woaba na yɛahu deɛ ɛbɛyɛ. Wobaeɛ a na meka no sɛ da mpakyɛ manhu na mewɔ akyire hɔ. Ana maame Mebaeɛ a na ɔde asi hɔ kɔ. Ɔde asi hɔ. Na ɔbɔɔ m'asom didii m'atɛm adum ne adum light de me didii m'atɛm saa bɔbɔɔ m'asom de me kɔduru kwan ho ma mede nneɛma no kɔsii hɔ. Me nua bɛrima no sɔ mu koraa ɔmo ɔdii m'atɛm sɛ meyɛ gyimifoɔ nti hɔ na wansɔ mu na mede nneɛma no kɔsii hɔ a maame no bɛfa adeɛ kyea na ne maame no te ɛɛyɛ kɔɔ wɔ phone so na ayɛ sɛ me na wasan ama abɛyɛ nipa bɔneni ɛwɔ ɛhɔ no wabɔ m'aso adi m'atɛm obi ahyia wɔ aden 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 nti na anwummerɛ sei wobɔ na ɛde no kɔ. Me ne no nam a, m'ani ngye sɛ me ne me papa nam. Me ne no nam a mensere, mennyɛ hwee because sɛ ebia yɛpia because mekɔ fele gas odi m'akyi. Meyɛ sei a, wasoma wo. Wasoma sɛ kɔ fele gas no na ɔsan di w'akyi. Ɛne ɔno anye nkɔ fele n'adeɛ. Asɛm a ɛtɔ bi a amanfoɔ ka sɛ na ɛyɛ a wobɛtumi akɔtɔ a ɛyɛ a na wo saa soma no yɛ den because ɔsoma wo a ɔtumi fa kwan foforɔ so. Ebia ɛkwan foforɔ Ɛyɛ ne ɔwɔ adwuma yɛ. Ɔtumi fa fa ɛkwan foforɔ so ɛ ɛ saa bɛhyia wo. Ɛbɛ nam hɔ ara na ɔsan akɔ. Saa na ɔyɛ. Eti ɛsa na ahome te. A me me mframa baako koraa nfa me ho baako sei. Ah. Mframa baako koraa. Eti maame no akɔ pii nti ɔnkɔ kuro biara so wɔ Kumasi ɛyɛ o. Maame bi sɛ ɔwɔ hɔ maame no na ɛde no brɛ me ɛna ɔbaa ne hɔ so ɔne no bɛyɛ adwuma. Na woman no sɛ ɔhwɛ na ɔnya kora bɔne. Eti ɔno koraa na ɔse nka ɔnye no but ɔse the way a Daniela kaa n'asɛm sɛ ɔpa no kyɛw nea wɔ nan mu no. Sɛ wannye no a, na maame no so ogyaa no sɛ ɔnkɔ a, onim deɛ ɛbɛsi. Enti maame no sɛ ne ba wɔ university, ne ba no bɛhuu no na ɔse ɛnyɛ hwee, wɔn nye no na wɔn deɛ wɔn nhwɛ bɛyɛ one week bi sɛ ne ho ne ho asɛm bɛba a, na afei wɔn de no akɔhwehwɛ. Na ɛyi ne sɛ wɔn kɔ wɔn bɛte sɛ yɛyɛ case yi a maame no de no aba no o. Enti wɔ Kumasi a ɔte obi nkyɛn a wɔsosɔ ne ba mu, ɔnkɔɔ baabiara. Eti Daniela yi, seesei wo papa no, wo ne ne bɛtena anaasɛ wobɛyɛ dɛn? Mpakyɛw, mentumi ne me papa ntena bio. Wontumi ne wo papa no ntena bio? Adɛn nti? Mehu no koraa na biribi atɔ me so. Sɛ nka ɔte a na hu bi koraa a biribi atɔ me so. Meka the way a wasi ma yɛyɛ no sɛ yɛkasa nipa ho koraa na yɛsuro nipa yɛsuro nipa ɛkasa because wahyɛ yɛbusuafoɔ koraa no yɛntumi ɛmmɛn wɔn. Me mete hɔ no ɛwom me ɛwom sɛ ɛyɛ no ase no wɔn ɛne ne nyaa asɛm ɛma Sunday deɛ koraa wantumi ankɔ bi sɛ ɔno na ahyɛ maame no so saa a ɔno wamma Mote mmerɛ a na mote no sɛn na na ɔne wo maame ntɛm no teɛ? 12 years na adeɛ mekae sɛ sɛ me papa ne maame apue ɛkɔ baabi a na wabɛtena hɔ su sɛ me ne wo papa pie wagu m'anim ase wɔ abɔnten. Mehu saa deɛ no three times. Na wo maame kɔ baabi a ɔbɛsu? Ɛɛ sɛ ɔne ne kunu apue akɔ aba ɔbɛba na wabɛtena hɔ su sɛ ɔne ne pie no wagu n'anim ase wɔ abɔnten ba na me mente aseɛ saa time no. Nti deɛ ɔsene de yɛ no obiara se nhyɛsoɔ saa na ɔde hyɛ ne yere so a ɔno nso de ayɛ de awu no saa na Ɔbaa koraa ɔsɛ ɔbɛwale no ne ɔnsi ɔmmoaboa ne ho nsɔ ne tɛn no boy. Nti saa na amanfoɔ nti me menhyɛ menhyɛ abusuafoɔ me maame abusuafoɔ nso sɛ. Eti wo ne mo maame abusuani biara. Me mehu wɔn a menkae wɔn. Mo maame wui wɔn a monkɔ hɔ da. Wo maame abusuafoɔ ne wɛn? Mo firi he? Yɛse yɛfiri Tafo. Ba ɛyɛ no ase ɛyɛ no ase. Ɛna wo maame abusuafoɔ no so wo maame wui seven years obiara mɛhwehwɛ mo da. Na berɛ a ɛsɛ wɔyɛ sɛ wɔn suro no koraa. Ayi ne kwasɛ ma lady. Wanya Mr Patrick. Yo. Nti. Ayi ayi amu na mo nfrɛ Mr Patrick nso ma yɛ. Hello. Hello, mama. Ah, ɛte sɛ. Nyankopɔn bambɔ da so da yɛn so. Na wo so ɛ? Me ho yɛ o Martin. Nyame adom ɛnɛ Daniela ba ha. Yeah. Oh, yɛda Kristo ase. Na ba a ɔbaeɛ nyinaa ɔnkɔɔ baabiara ɔwɔ Kumasi. Woman bi na ɛde no baeɛ sɛ ɔwɔ hɔ na Daniela baeɛ sɛ ɔpɛ ɔpɛ sɛ ɔne no yɛ adwuma. Na Daniela kaa ne nsɛm nyinaa kyerɛ no ɛyɛ sɛ akwadaa no nneɛma a ɔnan mu no ano ɔden. Metumi nso office me to me bo ase busaa no. Ɔse nhyɛsoɔ no dɔɔso. One, woka sɛ ɔnkɔ feele gas a ɔkɔ a wodi n'akyi. Ɔkɔ sukuu, ɔyɛ day student, ɔbɛpɔn na ate hɔ ɔtwɛn no. Woma ne nhyɛ asomade, woma ne nfa kyɛn tu ne kɔn mu. Holiday na ɛbɛba a, wosɛ wɔn nyɛ fasting. Wɔn wotumi ma ne de ne to dry mu. Ne nuanom nketewa, wotumi kyerɛ wɔn kɔm na nkura yɛ su esu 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 esu. Ne maame a wawuo nneɛma na wayi siriti na wayi kaba ma no na wabɔ ne duku. Ɔsɛ ɛba saa a, wɔteetee. Ɔsɛ efie a mote wode camera mako mako sɛn? Six ɛna wode abobɔ fie hɔ. Wokɔ ba bi a wabɛbɔ apire ahwɛ deɛ ɛkɔɔ so. Ee Martin, na me litiri akada me nte sɛɛ deɛ. Mmaayewa wɔn ntumi o. Nti ɔsɛ wo deɛ wo nkyɛn paa deɛ ɔntena o. Eti na deɛ ɛwɔ hɔ no no nti deɛ wo nso woka. Ah, yɛda Nyame ase, yɛda Nyame ase. Nti, mɔmi, Daniela asɛm nyinaa ne sɛ, eh, yɛka ne sɛn, me menhyɛ ne so. Wɔse nhyɛsoɔ no dɔɔso. Wo ɔse ne maame abusuafoɔ wɔn nim wɔn. Ɔse de wo a woyɛ wɔn no, wɔn kasa nipa ho koro wɔn suro. Enti no, wo wo nkyɛn paa deɛ, yɛbɔ wo din akora ani atetɛ nisuo. Mm, okay. Meda ase mɔmi, meda ase mɔmi. Eh, mayɛ me fa mu deɛ asɛ agya sɛ mɛhwɛ sɛ wɔn bɛnya asomdwie na wɔn bɛkɔ nkan so wɔ abrabɔ mu. Ɛnyɛ wɔn sukuusɛm nko ara, biribiara mu. Nti sɛ mayɛ aba abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi, na sɛ me ba no se sɛ me mehyɛ no so na because of that ɔmma me nkyɛn anaasɛ ɔntena fie hɔ bi ma menni hwee ka. Menni biribiara Agya ka. Martin ei, ma yɛn ma yɛnka biribi kakra nkyerɛ wo. Tie, deɛ woreyɛ no, sɛ akwadaa yi asɛm a ɔka no, sɛ saa nteteɛ na wode nam mu a, wobɛyɛ adwumayɛhu o. Ɛbɛyɛ kakra ne n'akyiri mma no nso bɛdwane. Papa deɛ, ka sɛ deɛ wɔn maame awu a wo ne wɔn anante no, ɛnyɛ ɔdɔ, cordial relationship. Na ɛkɔyɛ saa sɛ wode aniberɛ, aniɛden, aniberɛ, aniɛden a, hɛ, wo deɛ woyɛ no fi sɛ woboa wɔn, wɔn ɛbɛsɛe koraa. Ayewa panin mu a waduru sei na sɛbisɛbi mprɛduasa wo so ɔkɔ eh, baba kɔyi ne ti a yɛbɛte n'anim ti waa watwe apasoɔ na wayi ne ti waa wobɛtumi de no akɔ na wakyerɛ sɛdeɛ yɛnyi no. Ɛɛfɛ na woadane wo ho baba Mama. baba gyata saa. Mama. Mama. Ɛ Mɔmi, nsere deɛ ɛte ne nsere na sɛ, asɛm na ɛda wo no ɛnyɛ sɛ mɔmi, ah, deɛ ɛte ne sɛ, deɛ ɛte ne sɛ, woatie ɔno no side of the story. Ka Na wo wadi kan bɛka wo so deɛ. woabisa. Wo wadi kan bɛka wo deɛ nti ɛsɛ etie ɔno so deɛ. Eh, deɛ ɛteɛ ne sɛ, deɛ ɛteɛ ne sɛ, akwadaa no ɔkɔ barbering shop kɔyi ne ti. Wobisa no. Na deɛ maa meyii no no, deɛ maa meyii no no, ne tirinwi no wagya ama no afu ara, nsɔhwɛ no a ɛda n'anim no koraa no ɔnwene ho, ne tirinwi ho na ɔdwene. Wote aseɛ? Ɛna meyii wo no so no, wode kɔtoe ɔsɔfo anim, ɛma asɔfo yɛɛ sɛ mabie mu nsi biem. Ɔhu? Ɛna deɛ ɔreka no nso so no, ɛfiri ne mmɔfraberɛ mu no a ɔde bɛduru sei no, bisa no sɛ, hwan na ɛyi no? Paakyɛw o, Agya Martin ei, Agya Martin. Fasting na ɔsɛ ɔde wɔn gu mu no, ɛno nso ɛyɛ nokorɛ? Mepakyɛw se. Fasting na ɔsɛ wotwa de ma wɔn a, ɔno ɔtumi ɛtɔ da bi ɔtumi yɛ dry, na nketewa yɛ 6 to 6 no, ɛno nso ɛyɛ nokorɛ? Obi a ɔte hɔ no, obi a ɔyɛ fasting ne wedeɛ ni. Obi a ɔyɛ fasting, dry fasting. Wo deɛ Enti, hwɛ enti ɔnyɛɛ bi da. Obi a ɔyɛ dry fasting nti ɔnni. Enti ɔnyɛɛ bi da. Fasting deɛ, yɛnka sɛ nyɛ, ɛyɛ. Ɛneɛ nkramofoɔ aduru hɔ a nkwadaa nyinaa yɛ bi. Ba ama ne nkyerɛ sɛ ɔsɛ wo deɛ ne deɛ, woma wɔn nya asɛm bi anyina so sɛ wei na yɛyɛ ho fasting. Ɛno ara ne sɛ waka wɔn agu mu. Mummy, nea ɔreka no nyɛ saa na ɛteɛ. Me ne me mma no nyinaa, wobisa no a, maka akyerɛ no sɛ, Wo kra da, hwɛ sɛ wɔde wo yafunu bɛyɛ dɛn? Ɛbɛto hɔ. Bisa no. Ada agya Martin ɛno ɛyɛ Wɔyɛ false. fasting sɛ, Mummy wotie me? Martin ɛno Ɔyɛ deɛ ɛnyɛ fasting sɛ, false. me, Mummy wotie me? Ɔyɛ fasting sɛ aduane nni hɔ anaasɛ dɛn? Bisa ɔno amu sɛ, Ɛɛ na Enti sɛ ɛnnɛ matɔ w'aba aduane wɔ hɔ na wo military officer nte sɛ kaprate kɔprate po waka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ fasting wɔn bɛtumi adidi. Wode camera atwa fie nyinaa ahyia na military officer Commander Boham watwa fasting ama no no wɔbɛtumi akɔdidi. Commander. Mummy nti obi a ɔda fasting mu da biara no. Wɔn kaa sɛ de bia. Wɔn kaa sɛ de bia. Martin tie Martin wɔn kaa sɛ de bia. Ɔsi holiday bi a wɔn bɛtena fie deɛ wobɛyɛ ɛna woso de abɛtum sɛ ne kra da bia ɔnyɛ fasting adɛn na ɛkyɛ sɛ anaa ɔtwe bi ɔyɛ baako. Ɛnyɛ Adɛn? ɔno nko ara kra da. Mummy. Bra, Na bra, ɔnyɛ na ɔtwe biara asɛm no a ɔyɛ wo ne ne ka no, Martin, asɛm no a wo ne ne ka no, ɛnyɛ ne kwan no no. Akwadaa a wanya 17, nyɛ ɔna abɛfa so ne sɛ kyenkyere twan, wɔnyɛ fasting. Ei! Ɔhene yere. Ɔhene bɛɛ yere. Ɛhɛn, mama Ɔhene tie ni. me. Wadaroma. Martin, deɛ Ah, yɛka mepɛ biribi tie me. akyerɛ wo no a, woayɛ twan no, mese wobɛyɛ ma wo ma no nyinaa agye wo Mummy. nsam. Why? Mummy, me, mummy, wadaroma tie me. Mepakyɛ wadaroma tie me. Deɛ ɛte ne sɛ, nea woka no, nyɛ sɛ ebia mentee. Mebaeɛ no, advice bebree wode maa me, mesoo mu. Me nua mo a wɔwɔ nkyɛn no nyinaa kaa bi, maso mu. Aboa me. But deɛ ɛte ne sɛ, challenges a ɛda nipa anim no, obi nnim. Sɛbi sɛbi mprɛduasa o, deɛ obi de yɛ ne fie yie a, obi de kɔ ne fie ɛsɛe. Ana yɛn ne yɛhunu deɛ ɛwɔ akyiri. Ana me me ba no, ana ma advice wo sɛ wo kra da duru hɔ a, fa ɔyefunu to hɔ. Neɛ ɔdi Wo ara akyire no, papa no, te sɛ wobɛtumi adi ama wo ba no. Wo ara woyɛ a woyɛ sɔfo yi, wobɛtumi akyere kɔm adi ama wo ba no. Ɛyi Martin, deɛ yɛka no te asɛ wo no, baabi a bi a wo level of faith no, akwadaa no sa. Ɛyɛ kasakyerɛ, akyerɛkyerɛ, atenetene. Ɛbɛdu baabi no, nyɛ wo mpo na abɛka kyerɛ no sɛ ɔmfaste. Ɔbɛyɛ. Na wadeɛ Commander Bohamwai by force sɛ yɛgyina mo so sɛ wopɛ wo mpo wo kra da kyere kɔm deɛ wɔberɛ a ɔno nso ɔmprepare sɛ ɔbɛyɛ fasting. Fasting ɛnkokwa nnipa. Yɛkora yɛ mpanimfoɔ ɛnyɛ easy. Mummy, Wahu? meda ase paa. Meda ase paa. Nti wo sɛ wokɔte Na asɔre na deɛ sɛ ɛte ne Nyame sɛ, afrɛ wo a, wo na Nyame afrɛ wo, wo ba no Nyame mfrɛ no. ah, meda ase, meda ase. Nti mummy, eh, deɛ woka no mate, mate. Na the last time yɛhyiaeɛ no, teacher ni no raise concern bi sɛ akwaraa no se me menhyɛ ne so like sɛ sɛnea ɔsi ka no koraa kyerɛ sɛ mantam nipa bi koraa sɛ me ne na da. Mepɛ sɛ ɔnconfirm saa asɛm no ma me. Ɔnka Me ɔbaeɛ ɔse wo ne no nyɛ biribi asaa na the way a wohyɛ ne so sɛ akwadaa akɔ fill gas koraa wo sɛ di akyire asɛ wɔsɛ wosoma ne sɛ ɔmfa a wo nso wobɛfa kwan foforɔ so abɛhyia no enti deɛ woyɛ no na ama mantamuofoɔ wɔse ne mame wɔ bi koraa wosesaa ne nneɛma sesaa ne tɔma nyinaa ɛne tɔma nyinaa wosizi o sɛ wofa ka wode yɛ dɛn ɛdeɛ na wokyerɛ yi? Mummy, Ei! mummy, wotie me? Oh. Mummy, wotie me? Metie, metie. Me na me ba. Na me deɛ woyɛ Me ama na, nneɛma me agye na, nsam. Ah, mummy tie, me na eh, yɛfrɛ no sɛ, wo agya ne me, ana menim nea ɔwɔ w'anim. Mewɔ hɔ na mahunu sɛ ade bi rebɔ awura koraa no, mehwɛɛ sɛ obi tɔm a wakɔgye. Enti mummy, wei menhye no, memfa, me, me, menkipu ade wei mfa ngu fie. Sukuu a Wohu mekɔ sɛ nyinaa biribi rebɔ ɛnyɛ awura kwa, wo ɛyɛ ba no. spiritual thing. Wo no Mummy, obi Martin, tɔm a spiritual wakɔgye. issue no a wopɛ sɛ wode hyehyɛ wo ba no kɔn no, ɔno akwadaa no ɔnim deɛ woka no o. Enti adeɛ bi wɔ hɔ no wahu no spiritual a, deal with. It spiritually na live akɔdaa ne life ma no wɔkɔgye obi tɔma wɔso ɔno ane tɔɔ n'adeɛ wɔso ɔnkɔgye obi atɔma ɔno ane tɔɔ n'adeɛ na wobusaa ne sɛ ɔnya ne he wobusaa ne sɛ ɔnya atɔma ne wei Dabi, me mekɔhwɛ me mehu ah! saa nneɛma no. Martin, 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 ade a woyɛ no, ka bra fam, bra fam. Eti me deɛ deɛ mɛtumi ayɛ ara ne sɛ yɛbɛfrɛ social welfare foɔ na yɛbu sɛ wɔn sɛ sɛ akwadaa no ɔse ɔma hɔ maame na ɔwɔ ne hɔ no ɛneɛ yɛ yɛ social welfare foɔ no aseɛ na wɔn ma no nkyɛ na akyire no woba a mo ne social welfare foɔ no nkɔhyia na afei mo ntra ase na akwadaa no deɛ ɔno apɛ sɛ ɔyɛ no because deɛ ɔkekan ne deɛ wɔkekan no ɛkyerɛ sɛ saa military academy no woda wode akwadaa no nan mu ɛmmoa Ɛmmoa wo Martin, woanhwɛ yie a wo yere awu, woayɛ single parent, wohwɛ wo mma, wobɛyɛ adwumayɛhu sɛ woanhwɛ yie, ɛne spiritual issues no a wode aba physical nkwadaa no abrabɔ mu, yɛ fasting, menim deɛ ɛba akyire, ɛna wo kra da biara fasting a wogyina wɔn so bawee no. Ɛyɛ mpaebɔ, kasakyerɛ. Ɛbɛdu baabi no, adwuma no koraa bɛyɛ mmerɛ. Ɔno ara ɛbɛte w'ase, ɔbɛyɛ. Na ayɛ sɛ wo deɛ wode ne nyinaa wode military academy a, wɔn nso ahuri agyina nkyɛn o. Yɛka na wosere, ɛnyɛ atɔma nyinaa akɔse saa wode yɛ dɛn? Ɛno deɛ no no. Hey, boy. Yo, yini firi so ɛ. Yini firi so. Fa no case nkɔ. Difoɔ te ho. Melody meda ase. Yɛn nyinaa yɛwɔ mma no bi. Me ba baa ɔtɔ so mmienu ɔwɔ 12 to 13 years. Me mesɔre ahomakye ne yɛayɛ aduane ne yɛdi. Yɛfunyadeɛ nti. Mm. Wɔhwɛ a wobɛtwa ahwɛ ama obi aka kyerɛ sɛ ɔyare. Yɛfunyadeɛ nti. Yɛsɔre ahomakye. Benku a yɛka ne nkurumako yɛka no hye. Anadwo Kɔ kɛdidi wie yɛbɔ mpa wie ne yɛdidi. Wɔn sɔrɔ anɔpa wɔn dendenden kɔ. Wɔn kɔ. Wɔn na kɛkyɛ sɛ akora kyenkyere akora nyɛ fasten. Sɛ mɛ ne kra da bia ne so ɔnyɛ fasten. Ɛyɛ fast. Wɔn kasa kora wo tiri. Teacher, hello. Hello. Teacher adwuma si. Uh, madam. Maa kyeɛ. Yeah, emu. Nyame adom dane aba o. Ah, aseda na yɛde ma Nyankopɔn. Ah, wankɔ baabi bɔne koraa. Ɔne maame bi na ɛte. Maame no nso tumi sɛ responsible eh. family bi paa na wakɔ soɛ wɔn a wɔn kora ɛha wɔn a wɔn pɛ sɛ yɛhwɛ no poma si berɛ. Eh, yɛda Nyame ase. Eh, na mɛda mo ase. Since asɛm no siiɛ no, nnipa dodoɔ, me nnamfoɔ, Norway, Canada, Sweden, in fact, professionalism a wode yɛ adwuma no, kɔ so ara na Nyame bɛhyira wo. Amen. Because all along, menhu nipa a ɔtumi running program, direct program, ɛma no kɔ the level a ɛsɛ sɛ ɛkɔ. Sɛ kɔ yaanom radio bi nso a, Nka anhwɛ a nka nokorɛ koraa a ɛwɔ asɛm no mu nka yɛnhu. Enti kɔ so ara na fa kɔ. Professionalism ne wo style of direct direction no is unique on its own. Na man regret nso sɛ mebaa hɔ even though na meba no na ɛha me kakra. In fact, let me also establish the point sɛ deɛ asi no kyerɛ sɛ Daniela is not a bad girl. At all. Yɛakyerɛ adeɛ yɛnim wɔn. Daniela minhuu no sɛ wayi ne self wɔ bɔne mu da. Busa no, ba ɛndeɛ papa no nim. Mia koraa me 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 book a metɔn me maa no bi. Busa no, ɔbaa fam hɔ na mede kyɛɛ no. Yɛ mma bɛ wie school yi, past questions, ma me bundle na me kyɛɛ ne bie. Ɔpaa ɔmo sane sɛ meboa a. Akora a ɔboa ne ho ne yɛboa no. Akora a ɔpɛ biribi ayɛ no ne yɛboa no. Na deɛ mepɛ sɛ mesan de ka ho bio ne sɛ, nnipa biara hia mmoa. Nnipa hia biara hia mmoa. Mebaeɛ na mesɛ meyare. Eh, manya accident mmerɛ bi a atwam ɛna me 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 battle with my disease. Yes, saa nso na papa yi a ɔkasa yi, ɔno nso hia mmoa. Ohia psychological analysis. I'm telling you. Because me de I have done a lot of survey. Adɛn na yɛfrɛɛ ne nua CID no wantumi ancomment ɔse ɔwɔ office. Osuro I'm telling you. So ɔmaa comment bi in favour of me or nka ɛbɛ create problem ɛne ɔbɛka sɛ mewɔ office ɔkɔɔhye obi. Man no ankasa yɛ very diabolical, seriously diabolical. Obi a wose mede wo ba akɔsie na wo wo expect sɛ akwadaa no hyɛ me nkyɛn madam menka wo hɔ me m'anim twe asaa no every year biara 10 days mede me me mma ne me yere yɛkɔ tour. Last 2 years yɛkɔ Koforidua, last year yɛkɔ ɛle Bosomtwe, yɛkɔdi 10 days. Dabi, yɛba 2nd January ɛne yɛba. I save towards my children and my wife. Nanti mede Daniela bɛhyɛ a mede ne kɔtɛ ayi anaasɛ mede ne kɔtɛ ɛhene fa na oyin sɛ baabi a mete no koraa mpo, apartment a metu mu adumanfoɔ students ne bi wɔ hɔ. Ɔyɛ foolish man. Meyɛ sorry sɛ meyi so saa word wei sɛ seriously foolish man. Na madam, obi a meyɛ ɔtamfoɔ ne ayi no yɛpie yi a ɔbɛka sika agu me nsɛm sɛ menye mfa nyɛ TNT. Obi a maka mpo ba sɛ ɔnyɛ serious, onim deɛ ɔyɛ wɔ ne wiase. Mi maka mpo ba mepɛ wo ba di ne bɔne no yɛpie a wopɛ a frɛ no busa nsɛmɛboa a ɔka ne sɛ gye wei na fa yɛ TNT. Na mesɛ hwɛ na wodwen sɛ sɛbi mebɔ hia dawuro, mebɔ hia dawuro. Teacher Twumasi, Teacher Twumasi yi, ɛyɛ yɛ deɛ fa kyɛ yɛn deɛ. The most important thing ne sɛ ɔn sɛ daa no na meka kyerɛ wo sɛ yɛnkɔ na TV so yɛkɔ a wonkum nipa. Ɔn sɛ deɛ woyɛ yɛ yi, ewiase nyinaa ehu sɛ nokorɛ na na woka no. Daniela no nkɔɔ baabi bɔne biara na amanne a wɔnan mu ɛna wɔde afiri fie ne nsɛm a ɔbɛka yɛn nyinaa nso ne papa yi nkɔmɔ kyɛ sɛ deɛ akwadaa ne ka no ɛntorɔ baako kora anim na wobɛwo ba no watete nkɔdaa sɛ di a sɛnea wobɛwie no wobɛyɛ adwumayɛhu. Eti yɛda ase. Wɔ hɔ a ɔmo frɛ mi a na ɔmo nsu because of this situation. They say we must help and save the child. Me yɛmmoa ne yɛnsave akwadaa no from papa no sɛ most of the children ɔmo frɛ me firi na anadwo bɛ nyinaa sɛ yɛboa sisire wo yɛmmoa na yɛnyi papa no nsɛm na ɛnyɛ sɛ wɔbɛku no, ɛnyɛ sɛ wɔbɛku no. Eti me deɛ mede m'asɛm si a na I thank God. Na question a mede to hɔ no sɛ nti ewiase nipa woboa nipa na ɛyɛ anaasɛ woammoa nipa na ɛyɛ? Yɛ Dani wɔdeɛ na wɔka kyerɛ sɛ ogyina so. Nhyira wo paa wɔ me ho abɔtare a wonyae firi sɛ Mase wo pɛ da. Sɛ mpakyerɛ daabi ɛfiri Mase wo pɛ da. Pakyerɛ daabi. Mase wo pɛ da for the third time. Ee, Teacher Twumasi nso asɛm ba ato bo ase na ɛdeɛ bɛnko, ɛdeɛ bɛnko, Teacher Twumasi. Enipa hia mmoa. The man is seriously sick, seriously sick, sick, sick to the degree a mentimi nka. Ase. Meda mo ase na menkyerɛ mo. Enti momfrɛ ayi ma yɛn Mr Patrick na social welfare director na yɛnhwɛ baabi a seesei anim anim yɛ ano maame no yɛfa n sɛ ne foster parent no ɔnkɔ hɔ na ne papa no a baabi ɔwɔ no ɔba na ɔpɛ sɛ ɔhwehwɛ ne ba no a afei ɔmo ne social welfare foɔ no akɔta so sɛ akora wei wanyini baabi ɔpɛ sɛ ɔtena n'asom bɛdwo no no na ɔno akyerɛ kɔdeɛ berɛ a yi keka nyinaa kyerɛ sɛ akwadaa yi nsɛm a wɔka no ɛnyɛ ntorɔ na wotumi mɛgye wo ba nso mɛfa ne mɛto slave trade sɛ slave trade difɔ sɛ na woyɛ wokasa hwan na wie. Mekasa da bi. Kasa. Afei na wama me kwan ma lady ne kwasɛm ni bɛrima no wɔyale, wɔyale paa na mɛba no so ɔhu sɛ Hello, Mr Patrick. Hello. Mr Patrick, good morning. Good morning. Na ho te sɛ? Nyame n'adom. Yo, yɛwɔ case bi nɛ ne 4 days papa bi baa sɛ ne ba baa yera wawie SHS. Ɔmo twerɛ exams wieɛ no wakɔ gyina school mu hɔ fa akwadaa no na akwadaa no agye ne ho adwane na ɔsuspect sɛ akwadaa no wɔ ne teacher hɔ. Eti teacher no nso baabi na teacher no kyerɛ sɛ na akwadaa no ne di nkɔmɔ sɛ ne papa no ha no wɔ fie ɔba n'ani nye wɔbo no wɔkyerɛ ne kɔm ɔyɛ ne nneɛma basabasa nti dwane afiri fie. Nti yes, akwadaa no afiri fie a teacher no ne akwadaa no communicate sɛ ɛbɛyɛ a akwadaa no bɛba back. Eti ɛgyee teacher no phone hwɛɛ so ɔne akwadaa no chat no na ɛnyɛ bɔne biara ɛyɛ sɛ Daniela baabi a wowɔ biara bra fie and stuff like that ɛna wɔn kɔɔeɛ. Eti ɛnɛ mewɔ hɔ na akwadaa no ne woman bi baeɛ ɛna woman no sɛ ɔwɔ hɔ na akwadaa no bɛka kyerɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛtena ne nkyɛn na ɛɛ mfitiaseɛ no akwadaa no twaa ne ntorɔ sɛ ɔne da ne ti na papa no ha no nti nti maame no sɛ the way a na akora no kasa no ɔyɛ so ɔde mm. akora no kɔ a na akora no ho wo so ɛna ohun sɛ dabi ɔbɛgye no bɛyɛ one three days bi na wahwɛ sɛ bi a ɔbɛte sɛ yɛ nanso sɛ akwadaa bi ayera anaa biribi saa. And indeed ɛna ɔtee sɛ yɛyɛ show no ɛna ɔde akora no aba na akora no baeɛ no na ɔbɛkyerɛ mu sɛ ne maame awu 7 years ni ɛna wɔn ne wɔn papa no te na treatment a papa no de wɔn fa mu no ano ɔden. Papa no de wɔn to fasting wopɛ wo mpo bɛyɛ fasting. Papa no ayɛ ne ho sɛ evangelist nti abaayewa yi otumi ma no yɛ dry ne nuanom nketewa no otwa 6 to 6 na nkɔla yi su aduane wɔ hɔ ntumi nni bi. Wɔde camera abobɔ fie hɔ nyinaa. Ɔsoma wo sɛ kɔtɔ adeɛ berɛ a na wɔtetɛ wɔdi w'akyi. Ɔyɛ day student ɔbɛpɔn no na ne papa no gyina hɔ ɔtwɛn no kyɛ sɛ mframa mfa baabiara ɛne atetee ne ɛhyɛ no adeɛ twa atoɔ koraa ne sɛ ɔse sɛ ɔma ne kɔ barber so ɛnkɔ barbering shop nkɔyi ne ti a yɛbɛte n'anim to ɔno atwe apasoɔ na watutu nkura yi tiri ho. Eti ɛno na ama akwadaa no sɛ sese wabrɛ because brassiere yɛntɔ bi ma no, pant a yɛntɔ bi ma no. Wanyini abayewa a wanya 17 years nti wabrɛ. Ɛno nti na wadwane afiri fie na mefrɛ papa no seesi a no ne nkɔmmɔdie mu nyinaa kyerɛ sɛ deɛ akora no ka no ɛyɛ nokorɛ. Ntorɔ baako kora nim wɔse ɔno no wahunu biribi a nneɛma a ɛwɔ spiritual a akwadaa no nhuyɛ. Ɛno nti na ɔde wɔn to fasting mu ɛne nsɛm bebree. Akwadaa no aka no wɔ TV ne so sɛ ne papa no hɔ deɛ ɔnkɔ nnɛ ɛnkɔ kyena. Papa no sɛ seesei no ɔyɛ adwuma bi nso wɔ sire mu ɔmae nti na mebusa sɛ foster parent no yɛma ɔne akwadaa no nkɔ ntwɛn tam a ne papa no bɛba na yɛn nyinaa yɛhu kwan a yɛbɛfa so anaasɛ seesei mema akwadaa no nkɔ he wadaworoma. Once a yɛanya foster parent no deɛ, it's right sɛ temporary no ɔbɛkɔ foster parent parent no hɔ. But no ɛwɔ sɛ mo report ma police ansa. Yes, wɔn sɛ ɛnɛ anɔpa no na mehwɛ video no kakra ɛna na me te wototo papa no ne teacher na ano no na mea mehwɛ yɛ na mahu sɛ no, there are issues at home. Papa no wohwɛ a treatment a ɔde ma nkwadaa ano ɔden ɛnyɛ. Ano ɔden, Mr Patrick, ano ɔden. Ɛyɛ kyɛ aseɛ no a na ɛwɔ sɛ wokɔhwehwɛ akwadaa no a wohu na ɛwɔ sɛ nkɔɔno akora akɔ report ma police. Aha, nti momma police asɔre. Nti yɛma maame no foster parent no nkɔyɛ official complaint sɛ akɔdaa no wɔ ne hɔ eti tɛm bi a ne papa no bɛfiri sire mu aba no ɔbaa na afei yɛne mu abɛhyia na akɔdaa no akyerɛ baabi ɔpɛ sɛ ɔkɔtena. Meda ase Sɛ bebree. wɔn bɛtumi koraa na nkɔɔ ne foster parent no nso ba ha na yɛatake wɔn Na sɛ nso sɛ wowɔ information yi ne ahwɛ sɛ the office. Ɛneɛ mo office no ɔfa he? Yɛwɔ Adum, yɛne immigration foɔ na ɛwɔ the same Oh, ɛneɛ sɛ ɛyɛ Sort a of. mepaakyɛw ɛne IBJ monkyerɛ no wonim hɔ. Nti wode me number ma ɔmo koraa na ɔmo Mepaakyɛw frɛ Mr ɔmo Patrick frɛ. gyina so na akora ne sɛ ɔka asɛm asɛm bɛ. Pacho, mebɛwie school asɛm a ɔka twa atoɔ paa oyii me ti no wieɛ no ɛyɛ abufuo ne akasakasa no ɔka kyerɛ me sɛ mewie school koraa no a obɛkɔ so ayi me ti baabi a mekɔ bi ɔdi m'akyi na menim na meyɛ m'adwene sɛ mɛfirifiri hɔ a na wɔtwe pɛpɛɛpɛ obɛsie me. Asɛm a ɔka kyerɛ me no. Ɔse Mr Patrick wote asɛm a ɔkaeɛ no? Mete paa. Ɔse ne papa ne ka kyerɛ ne sɛ onim na ɔyɛ sɛ ɔbɛfiri fie a ɔma na awɔtwe pɛ ɔbɛsie no. Obɛsie me na wɔtwe. Aye. Ei! Nti na mese mo report ma police no because nneɛma sei no deɛ ɛyɛ a ne yɛmfa ndi agorɔ koraa. So they should report to the police na police ntake statement wei nyinaa. Owie a ɛhɛn wɔn ba ha koraa yɛ yɛn nso yɛbɛyɛ. Ɛnea mepaakyɛ wɔn ba sɛsi a na waa direct wɔn wae. Mate. Wɔn ba wɔn ka sɛ wɔn hwehwɛ Mr Patrick wɔn. Mpakyɛ wɔn ka sɛ social welfare regional Regional director asɛ director. Nkurɔfoɔ bebree nim di no. Medase medase. Ɛɛ Nti bɛnkye ne afa a me abiabia number ka ohuri wɔn. adwuma ba bɛgye no afa ne kɔ. Mede sɛ na ade baeɛ. Mepaakyɛw yɛda ase bebree. Oh, Enti mɛna ase. ɛɛ yɛmfa course bɛyɛ nnan bi wɔ asɛm wei ho na Abrampa brɛ mu na wie adifoɔ Mane nwie. de um aha sɛ afei na yɛkasa na wɔn ba. Ah yɛ na sɛ yɛde brɛ na adwuma tam kɔ. Dabi sɛ na obi kasa. Mane de ne kwasɛm nie. Akodaa yi opie yi a yɛn nyinaa yɛhu no no. Ɛnim sɛ ɔnyɛ akɔdaa bɔne. Obi wɔ nom opia hu sɛ wɔyɛ akwadaa bɔne. Wate aseɛ? Enti now no, akwadaa wei no, wɔnya ahoɔden nyina ne nan so sɛ baabi a ɔso ɔkɔ no, ɔso ɔkɔ. Because papa no adwene kuta ne nyɛ. Sɛ na ɔtwe pɛ wobɛsie no. Wate aseɛ? My lady, papa no adwene nyɛ. Enti eh, eh, Daniela, Nyame nhyira wo sɛ woanyɛ akwadaa bɔne sɛm na woamfa Na wo Dani, ankɔtoto. seesei panties ne adeɛ atotɔ bi ama wo. Maame no atotɔ bi ama wo. Ntaare sɛ aka Oh. Maame no afa maame no deɛ wɔhu me nkyɛn nso. Nyame nhyira no o. Nyame nhyira no paa. Nokwasɛm, my lady. No. So ɔho na maame enye no yɛnyɛ nkrataa to sɛdeɛ Mr. Patrick ka no ɔnye no na ɔne ntra ase because baabi abrabɔ ne kɔ no yɛnhunahuna nkora saa. Yɛn office na ahwɛ me draw nim sika bi hyɛ yi mu yi thousand bra. Yɛnhunahuna nkora saa. Wɔmfa bi nkɔtɔ Wo ne nkora te fie bɛle de nansa yi a me mma bɛ wɔn bɛhyia wɔ yi menim dɔn fɛ kyerɛ ha 12 years o. Deɛ ohia bi a ɔka yi bia mede maa no. Oyi so phone 12 years oyi so phone wɔde sua deɛ but yɛ gaade no ɛkyerɛkyerɛ sɛ maame sɛ obi bie group no ɔfa na sɛ group no nyɛ a wadaworo ma season nkɔ ho ɛna biribi so kyew so a bɔ mmɔden sɛ ɔbɛka akyɛ papa no ma ɔba ne hunu root ɔwɔ no now yɛnhyɛ nkwadaa so saa na kɔm ateteɛ meko mekɔdi w'akyi ɛna mekɔfa adrɛse bra sukuu na wodi akyire kɔgye tɔma sɛ bɛhu spirit wa ɛde wɔ ɔtɔma mu bɛbɛ gyimi fɔ ɔgye yi wɔyɛ tete ma yɛda ase awotɔ bɛ ne no n'abrampa brɛ mu ɛyɛ asɛm odifo difo ani abrɛ nyina sɛ ha dwen na odi sɛ n'ani brɛ mm. malady Abranteɛ, ɔn sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔtwe asɛm twa, wohunu sɛ saa nipa no wagye mi. Akora ne mfie a ɔde firi fie na ɛmaa yɛdwoodwoo no kakra. But deɛ ɛwɔ mu ne sɛ papa no, sɛbe my lady, me a meteɛ, wode fasting taataa me a, wobɛyɛ me tamfo. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Me mmɛfa ayi kuro bi anto me yam. Ɛdeɛ asɛm a? Wo na wose woahunu adeɛ. Me deɛ me asɔfoɔ no aba no bi, my lady, wɔn yɛ wɔn bɛkum nipa o. Nkura nyɛ Nyame honhom na edi wɔn akyi anko wɔku wɔn. Yɛ na wɔn kasa ne maame Suon awerɛhoɔ honhom. ɛde honhom sɛ awu kɔ na akora mɛfa nsɛ sɛ six years sɛ seven Ɔba years. akokodurufo ɔba tete Roma Yɛ ɔde ɔso akokodurufo ɔba ɔno nso deɛ ɔba abɛwale. ɔmmra. Ɔba sogya ɔba kenkɔ brɛ. Martin ayɛ ready. Commander Boham bra na bɛ face no. Na ɔno wo bɛ face na wobɛhu. My lady deɛ meka ne sɛ saa papa yi a yɛreka n'asɛm yi my lady ewiase nokorɛ yɛ baako pɛ. Nokorɛ, ɛyɛ baako pɛ. Papa no, sei na ɔde bɛtete ne mma a, my lady, ɔnnya bi, mfasoɔ biara mfiri ne ba biara hɔ. Akwadaa yi, sɛ nyɛ ɔno ara na ɛpɛ sɛ ɔyɛ ne nneɛma yi a, my lady, saa berɛ yi, nkwadaa ɛhyehyɛhyɛ nkurɔfoɔ dɛm, nnora yi, baabi a ebi akɔhyɛ yi, ka akwadaa yi, wɔnsene wɔn mu. Ɔse yɛn nkɔmmɔ nyinaa no, baabi a na report firi ba ne sɛ wɔwɔ ha, ɛna wɔyɛ sei na wɔyɛ sei, nti ne yɛfiri sɛ akwadaa yi asɛe. But akwadaa yi bɛtena ha no, tie ne nkɔmmɔ ɛne sɛdeɛ ɔsie no adeɛ a, wɔnsɛe. Papa no, ɔnsua nyansa. Si. So ofiri sɛ ne mma seesei nnan no a aka fie no, wɔbɛtena fie hɔ ama asomdwoe aba deɛ a, wɔnsesa. Na tikya kaa asɛm bi ma lady matwe m'adwene asi so. Ohia sɛ yɛbɛ counsel no papa no. Ɛnyɛ sɛ baabi a ne mfeɛ aduro no, ɛdam reyɛ aba. Ne yere no wuiɛ no. Ma lady mesi. Ma lady, ma lady hwɛ, adeɛ baako a abibifoɔ anaa Ghanafoɔ nsuae, obi bɔ dam bi a wɔstate nyamesɛm. Krakye yi ɛda mu bɔ o ɛna ɔsɛ ɔyɛ evangelist ɔmo nhwɛ ne yie ebi sɛ sɛbi my lady akodaa yi 17 years ketewa no wabɔ ne duku wabɔ ne duku ahyɛ ne kaba ɛde adea maame kaba a wawu agya hɔ my lady hwɛ ɛna yɛanhwɛ ne yie so ɛbɛduru baabi ɔhwɛ ɔbɛ ɔbɛwa ne ba yi na deɛ ɔyɛ deɛ sɛ ɛdam na ɛbɛ mu ɔde ne ne yere nneɛma asate de drɛse no no afei ne ba no kɔ akɔsɛ ne yere nokura wuom na meka no Ɔbɛkɔ akɔsɛ ne yere dako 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 na wabu agu ne so na sesei sram na deɛ ɛbɛsi asi. Enti krakye no baabi ɔwɔ biara ɔtie a ɔnsua nyansa. Awuraa, baabi a wasi w'adwene pi no, si no pi. Ɛnyɛ nea ɛbɛkyerɛ wo deɛ yɛ. Ɛnnɛ wonim papa nim bɔne. Sɛ maame na abɛne no bɛtena ne ne ntena. Sɛ wobɛsan akɔ military academy no a, san kɔ. Sesei wo papa yɛ sogyani commander ɛna mo moyɛ militiafoɔ. Enti sɛ ɔno ne nteteɛ no mo nya nnuru saa mpo no ɔne fam ayɛ den nti sɛ ɔfiri sɛ still na training no wobɛtumi awura mu a san kɔ wontumi deɛ a krataa da so na kɔtena maame yi hɔ sɛdeɛ maame yi ma lady ɔbaeɛ na ahwɛ sɛdeɛ ɔsi di ne ho ni ne sɛdeɛ ɔsi bu ne ho no wobɛtumi ahwɛ akorakora sukuu wobɛtumi ahwɛ ne sukuu na ɛɛ Matthew sɛ hwan hwan ɛɛ wode Matthew a momfrɛ no na monka nkyɛn ne sɛ wagu m'anim ase Matthew ntete ba saa na ɔnsua nyansa ma lady meda ase. Gye thousand yi wate. Mo wie a na wode bi akɔtɔ brazier ne ɔhyeɔ ne. Ɔnhyira wo nso ate piesie. Aw. Aw. Ɔkasa pɛ akora ebie na no pɛ no wɔ su. Mm. Ei. Na malady deɛ na ehu baako ne sɛ akora yi sisɛ ne papa te ha na no ɔntumi mie no akasa. Eti ɛde adeɛ na ɛkɔ so fie hɔ. Na malady wotua bɛbɛn na ho ayɛ hu. Ɛho na de adeɛ malady. Eti Ghana nyinaa soja panin kura saa na ɔtete ne ma. Sɛ nkwasi asɛm sɛ ne sɛ. Na yɛ gender issues. Ɛyɛ wɔn so wɔn ba asɛm yi mu. Oh. Mr. Patrick nyame nhyira no yɛbɔ ne puma. Na wasom. Na wasom nti yɛde ne kɔ. Mpakyɛ piwa aketena ase ma me. Ah. Oh, ya na sɛm agorɔ wakyerɛ m wɔtwe mpra ma ne de wɔntwɛn wɔntwe ɛde adeɛ ɛde ɛwɔ mu na no ɔfa nkwasi asɛm fa firi ɔkɔ ɛde adeɛ no nkwasi ampani bɛbɛka asɛm yɛ nti a ma ne wonya 16 years kora wotumi di na wadeɛ nyɛ ntumi nware wo 16 wotumi di na kaka nyɛ sɛ sɛ fɛ fɛ nkɔ abi de sɛ papa na mi to nyame wa hwɛ amale di mɛfrɛ nsu abɔ ne dua wɔn na adwe sɛ asɛm wɔ ntwa so mɛbɔ ne dua amale di sɛ nkɔsɛ asɛm a wɔdi a wodi fi mɛku no male di wodi video wɔ ɛba bɛ ɔbɛ di fɛn do wɔn na male di odi agorɔ mɛfrɛ nsu abɔ ne dua sɛ wopa kɛtɛ sɛ memmɔ sɛsi asɛm a mɔ ne sɛsi ɛya sɛ yɛba sɛ wontumi ɛnyɛ no ma yɛn a baabi a ɔbɛtena deɛ ɛnyɛ nna koraa deɛ ɛbɛnya bi ama akora no ɔyɛ mm, ɔyɛ paa meka kyerɛ ne sɛ ɔmo nkɔ na sɛ sɛ wahwɛ program no deɛ mm, akɔsi mm. na de wei a sɛ ɔyɛ ne ho nam se anaa ɔse ɛn afei na sɛ aba saa na afei na nkurɔfoɔ bɛfrɛfrɛ no Ghanafoɔ nipa no ɛwɔ mmoa no oh. ɛso yɛbɛka nsɛm eti ɔngyina ɛku no ɔnyina ɛnyɛ program ah. difoɔ social welfare foɔ no ka sɛ sister no ka sɛ ne deɛ wɔnyina ah. baabi akwadaa wei bɛtena deɛ ah ɛnyɛ na ɛyɛ yɛba yi sese abɔnten na ɔte tɛma yi a ɔkɔ university mm. obi bɛ gyina de n'ayɛ ba kyɛ no kora deɛ sɛ sister no sɛ ɔsɛ mm. afei na ɔne ne kuo kɔdwene ho mm. ɔmo kɔdwene ho na ɔmo ntumi nyina nyɛ problem ɛbɛnya wo baabi ama no yɛ ma ne papa nku no. Dabi dabi na ne papa asɔ dodo. Case number 2. Mallam Hamza, ɛhe na Mallam firi baa Tafo, deɛ na ɛwɔ se, hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Ima, Emma, ɔno nso wɔ Tafo. Court! Madam Emma. Aha, ɛgya ɛte sɛn? Yɛwɔ Bible, yɛwɔ Koran, bufuo kɔ sɛ akasa prɛko hyira abodua ne korɔ so wopɛ deɛn? Fa nsa nifa to so ɛ. Anaa wode bɔ koraa wobɛpagya ne nyinaa yɛ ne dea. Bɔ wo din ɛyɛ me. Me ɛna ɛna Mekura Qur'aan, sɛ asɛm a meka yi, nokorɛ, menni turo. Allah boa me. Allah. Bismillah. Malam, asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Mama wei deɛ bɔkɔɔ. Mm. Me ma mi na me ba mpanyinfoɔ na mede dwatoa ato mu so na mo pa na kyɛw. Wo maame, wo maame ni. Ah, me maame nfa me maame no. Ɛna wopɛ sɛ wode dwa atoa. Ah, ɛde fam. Come closer. Now. Adɛn woayɛ dɛn? Do ɔba han dan bi wɔ me hɔ. Wo fie? Ɛnyɛ me fie, yɛde hyɛ me nsam. Okay. Na yɛde hyɛ me nsam no, ɛna ɔsan ba no sɛ ne ba ahan mi ama no nti memfa ne sika, obi ba a memfa ne sika ma ne back. Aha, okay. Nti, Macho your voice kakra malam. Mate ma. Na kyerɛ sɛ maame no bɛgyee dan. Yes. Ɛna akyire ɔbae sɛ ne ba han bi ama no. Enti fa ne sika ma no. Aha, okay. Nti. Baasa no de agyere obi bɛgye ansa. Nti obi baeɛ. Mhm. Nipa no baeɛ no ɛna nipa no yɛ sɛ wobɛtua sika no bi na aka bi. Mm. Ɛna mefrɛɛ ne ba ɛka kyerɛ no so mo de mo ne problem biara na ne nyinaa ne sɛ sika no nyinaa mmaa no. Saa Ɔkɔ ano anaa wabɛgye. sika nyinaa Na ɛyɛ sɛn? ama no. Sika no nyinaa yɛ 120 million. Okay, 12,000. 12,000. Mhm. Nti ɛyɛɛ saa no me so me bɔɔ saa nso na amanfoɔ nyɛ dɛ ɛmma. Ɛmma. Nti obi ba a otumi yi kyerɛ no na nipa no agyae. Ɔno nso nokorɛ wamfrɛ me da. Maame yi. Maame yi wamfrɛ me. Oh come. Nti na ne ba na wataa ba na me ne no ɛdi ho nkɔmmɔ. Nti day no na maame yi bi ɛbaeɛ. Nti ɔbaa na ɔbɛhwɛɛ me koraa na menim sɛ bia sika no nyinaa koraa ayɛ dɛ bɛn ayɛ ready. Nti ɔhwɛɛ na mede no kaeɛ ɛna ɔse wate. Nti ɔde sika mu ba no ɔde 60 million ɛbaeɛ. Ɛna mefrɛ nipa no a ɔde fie no hyɛ me nsam no sɛ nipa no de 60 million abrɛ me. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ saa deɛ a memfa ma maame no a ɔbɛgye dan no ne mfiri hɔ. Nti ɛyɛ saa nso me nso me lɔso maame no namba. Na maame lɔso ne ba baako bi nso number. Nti agent no na ɔde no baeɛ no, ɛna me follow agent no no. Still na agent no nso ɔno nso nnya maame no. Ɛna meka sɛ o mate, sɛ saa deɛ a mɛyɛ dɛ bɛn, mɛgye. Nti me saa da sika no ɛsa ma maame no sɛ ɔnya abɔsika na mehu. Maame no a ɔde sika no bɛma no. Maame no a mede sika no bɛma no. Nti na akɔyɛ sɛ nipa no nso no, te sɛ baabi a ɔno nso ɔno nso yɛtu no. Nti ɔpɛ dan no fast. Nti ɔpɛ dan no fast na nkaeɛ no ɔde aba. Nti me nso meda adwene ho sɛ sika deɛ nkyɛ onipa ho sɛ ebia wakɔgye obi sika na nya wo sika na ebia obi kura bɛyi kura na nsa no bɛda ne ayi. Nti meka kyerɛ maame sɛ ɔmfa sika no nyɛ dɛbɛ mbra. Nti ɔde sika no baeɛ ɛna paa nti me nsa hɔ saa ba no baeɛ na meka kyerɛ no sɛ oo megu so a meyɛ yi nti sɛ nipa no. Na dɛ nipa no a ɔbɛtra dɛn no ɔno ɔbaeɛ wanya 12,000 namba. Wanya 12,000 namba. Adɛn nti a na ɔgye ne for eh, duration yɛ sɛ 2 years ɛna ɔno sɛ ma ne ntra mu kakra na ɔde deɛ aka bɛtɔ so anaa. Do ɔyɛ wa n'adwene koraa sɛ ɔde one month me ma no one month. Ɔde bɛsɔ so. Ɔde baba bɛsɔ so. Okay. Nti mede maa no no ɔma me 60 million no ne one month no koraa boro so nti na ɔnyɛ mbaadan no mu. Ah, okay. Ɛna ɔde ɛyi 62 million ɛbɛka ho. Nti na sɛ na sɛ abɔ ano. Nti that time no nso no me nso ɔde sika no maa me nso no me nso mehu sɛ sika no ɛbɛtumi ayɛ nti madamfo bi na mimi sika bi wɔ madamfo bi hɔ nti ɛma me de kwasi press sɛ ɛna ɔwɔ moto bi wɔ Pagea sɛdeɛ ɛbɛyɛ sika no ɛnsɛ. Obi sika no maala mo de kɔsi press. No, me me de tɔ Pagea no. How? Obi sika a maame no sika no a wo no wo koraa no woka sɛ maame no amfrɛ wo da no deɛ nti na ade kɔtɔ pragea? Ah, malam. No. Nti ayɛ ama mo nyɛ sɛ mopɛ sɛ moyɛ smart, meyɛ fast wei deɛ bi a menya bi ɔhu sɛ ɛbɛkɔ akɔfa nim guase aba o ka sɛ. Nti ɛyɛ saa no me me sika no madamfo no wɔ nti me meyɛ fast yɛ m'adwene sɛ ne sɛ saa deɛ ma me balance madamfo no na mengye Pagea no, megye Pagea no na mede ba a na mahu sɛ ebi a aka biribi sei, aka sika bi sei na nke sɛ bi ɔrebɛsɔ so a mɛtumi atɔn Pagea no fast na mede sika no ayɛ dɛ bɛn ama maame no anaasɛ mɛtumi kura de abɛfa mu kakra nkakra. Nti ɛyɛ saa na paa megye nti mesɛ ɔ saa na ma mede 62 million ɛbɛka ho. Nti ɔde kyerɛ sɛ watua sika no awie. Yes, no, aka ɛyi na aka 12 million. 18 million. 8 million. Nti ɛyɛ saa na ɔde baeɛ nti ɔde baeɛ na sese deɛ atɔ me so me nso mowɔ dan ɛwɔ nti dan no nso aka nipa no nso 3 months ansa na ɔmo ayɛ dɛbɛ etu nti mi yɛ ma Ne titi ne tiatia n sɛ maala maame ne sika no afa wo so meboa. No. Woanyɛ ade, to be honest, woanyɛ ade. Ɛti ɛsɛ sɛ na ade bɛma no. Eti mama mi ne ne kan yɛ ɛma mi ka kyɛn sɛ ɔma mi 2 months time. That time na yɛbɛwura yɛbɛdi sala sala no. Nti wokɔtɔ ɛyi odwan. Na ma yɛ dwan tɛ na mi yɛ ntiri saa time nti eti mi ne ne kan yɛ do 2 months time no nso no antumi ansi ano sɛ manya sika no ama no na mesi no mede ba bɛda mpanyinfoɔ sɛde bɛyɛ a. Nti ɛsɛ maame wei sɛ na ɛsɛ wode ma no. Sɛ ma no 120 million. Ti 120 million. Eti anti nyabotrɛ sika no ɛbɛdi wo hɔ adi sɛn? Sika no, okay, ɛfa sɛ sika no deɛ ɛbɛyɛ 4 months and 5 months. 6 months. 6 months. Alagye ɛsɛm a ne bɛdi no ɛnyɛ yɛnokorɛ bi wɔ hɔ a yɛnka nkyerɛ wo. Maako. Ante sika no ɛho asɛm te sɛn? Mepakyɛw na Deɛ di kan frɛ wo sɛn? Maria. Yo. Ɔma kasa gu. Nti mo nso yɛ kramoni? Ah. Ɛneɛ sɛ no ano no kramo tu kramo yɛ nyinaa Mohammed ma neɛ Dabi. So ale wale Ɛdi wɔ sɛ kan no mebɛhu dan na me fie wura ha me ɛwɔ dan sɛ wɔpɛ sɛ wɔngye ne dan nti mepɛ dan na deɛ ɔmo pɛ dan ma nipa ɛde me kɔɔ papa wɔ hɔ. In fact, na dan no ɔsi ɔmo bɛsiesie mu nti mema ne sika ne bi, mema ne sika ne bi na wɔmfa nsiesie dan no. Maame, kasa kasa. Ah, wɔsiesie dan no deɛ a na meba deɛ aka no na mebɛtua aka na meso yo nti first mema no 100 million at once sɛ ah, wo so wode siesie dan no a fa siesie dan no. Mewɔ hɔ na mese mepɛ sɛ dwaeɛ wɔ me nkyɛn. Mewɔ hɔ na wofrɛ me phone so ma mema wo sika na ɔntɔ pipe de hyɛ adwaeɛ no na mese sɛ wose 4 million. Na ade maa no. Na mede maa wo. Nti mekɔɔ fie na wose light Ebia na atutu fie no nyinaa light nni hɔ wo na wowɔ wo meter nti meter no mentua 4 million na wontwe meter no ɛma wo ɛma me na wosan de maa no na ɛsɛ no akɔyɛ 8 million no no 8 million no no ah mete hɔ mewɔ dwom wɔse ma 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 me 10 million mede 10 million ne bɛyɛ biribi Talazo no talazo deɛ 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 ah Na me san de 10 million no apurusa ama no. Na ayɛ 18 million. Na ayɛ 18 million. 118 million. 118 million. Hmm. Ah, me ba yɛ me kɔ me ne me ba kɔ fie no rooms no yɛ tete dua deɛ no. Ebi. Hmm. Na me so mm. Ebi deɛ mempɛ. Mempɛ. Na wɔsan ka kyerɛ me sɛ kɔmputa ni wɔ fie no mu. Wɔfrɛ no anadwo ya. Hey, maala. Sɛ. No, carpenter no deɛ ɔno na wɔne ne. Nyaboterɛ. Na ne nkasa. Ah, carpenter ni bi wɔ fie ha. Mempɛ deɛ, mengya no nyi saa. Na ɔnyɛ, ɔnyɛ eh, reverse ma wo. Reverse no. Carpenter no ka so yɛ eh, eight, six, six, 60 60 cedis. Na mede ma wɔn. Ɛno nso wode ka ho. Mede ka ho. 8 plus 18. Ah, ne gye sɛ wɔnam. Nti carpenter no deɛ. 26. 126. Aye, 126. Ɛna 60 cedis sa so da so. Ɛda soɔ. Mede maa no. Mese computer no te so, ɔse wante so. Na wo se o, memfa mma no ɛnyɛ ntɛm na mede maa. Nti ɛkɔ 2, 3 weeks, fiewura no ha me na mepa kyɛw. Na meka kyerɛ me ba no sɛ wɔntɔ paint kɔ paint fie nsasaberɛ ɔwie biribiara na yɛnsesa yɛn nneɛma. Me ba no duru hɔ Sɛdeɛ dan no yɛeɛ saa ara, ɔma nyɛɛ hwee. Deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Na me ba no frɛ me sɛ, Ma, ɛdan no, ɔma nyɛɛ hwee o. Me nso, me na fiewura baako no nso ha me. Na me sɛ, ah, ɔma nyɛɛ hwee. Ɔsɛ, ah, na me sɛ, saa deɛ deɛ, mefrɛ wo. Mefrɛ wo ka kyerɛ sɛ, o bra, adɛn, me ba no baeɛ, ɔse, wanyɛ hwee. Ebia no no, Maame, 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 medi agorɔ a wɔbɛkate me, wɔkate me fo, mefrɛ no wɔmfa bio. Na me sɛ ah, ɔhɔ na me so me koma ha me. Mhm. Na sɛ sika no ɛnyɛ sika ketewa. Mankasa no ho. Na meka kyerɛ me ba no sɛ wɔmpɛ dan sɛsiaa ma me na mensesa me nneɛma no kɔ ansa me ne wei ɛbɛkasa. Nti Nyankopɔn so mpɛ bɔne. Me ba no kɔɔeɛ saa da no na wɔhu dan. Obiara nyɛ obi a wɔdɔ ɔtwi no adi. Wɔhu dan na metua dan no ka saa da no ara na me ba no kɔ pentiiɛ na mesesa ne me kɔɔe saa mefrɛ wo. Wo se menya aboterɛ obi nya mmɛgye dan no agye dan no wie wode me sika bɛma no. Abosome nsia ni. Me kasa na amanfoɔ se aane wo deɛ nya aboterɛ wɔse dan ah bosome num baeɛ na me bisa eh, bosome nan na me frɛ wɔn wɔka kyerɛ me sɛ mengyaa na sala sala wei di me ma no bosome mmienu sala ne di wie wɔde me sika nyinaa ba ma me na me so yoo nti yoo no wɔn wɔnfrɛ me bio. Ma sika sɛ na akɔdi no hɔ. Sika ne nyinaa yɛ tre eh, 26. 134 million. Ɛfiri sɛ. 13,600. 30 million 460. Ɛfiri sɛ megyina hɔ tue sika no. Metua agent ne sika Obi sika a ɔde ama wo sɛ ɛna mede kɔgye pragea na mede kɔyɛ deɛ bɛn mede kɔyɛ deɛ pragea ne wɛn tɔn na fa ne sika ma ne. Nti agent no megyina hɔ na agent gye sika 8 million wɔ mo hɔ. Amelia maame me Amelia Amelia mepɛ sɛ wobɛkasa me bra na bɛ na ade sika bɛma no. My lady mebaeɛ no. Though menim wo deɛ, menim sɛdeɛ wo si teɛ. Ɛnyɛ menim w'asɛm, da bɛn na ade ma me sika bɛma no? Me ba no, mayɛ mempɛ sɛ adeɛ no bɛyɛ yie nti, mede pragya no papers no ɛbaeɛ, ɛma mede me me dan. Yɛnkyɛ yɛnyɛ pragya papers, da bɛn na ade sika bɛma no yɛnkɔbɔ krataa, commission on of oath aha yi ara, ne yɛmfa nsi so, ada woanyɛ a yɛabɛkye wo akɔto, da bɛn na ade sika bɛma no? Enti na mekyerɛ sɛ nka Pipa no ɛyɛ 3 months na 3 months 3 months. 3 months da bɛn? 3 months. Pragea no papers no wɔ yi? Ɛwɔ me. Kɔ ne kɔ yi bra. Ɛno nso adeɛ ano no. Na maame aberewa pragea no wokɔfa pepa ba na pragea no nka hɔ ɛne ɛde yɛ dɛ. Wei bi a ne saa pragea no nyɛ ne papers no. No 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 no. Dabi na pragea no wɔ yi. Pragea no. Na wo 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 pepa de wagya pepa de adeɛ dɛ. Papa yi papa papa papa. O sɛ o na pragea ma adwuma yɛ nto. Hey Albert kwan no tum. Nkasa saa masa. Nanso mede bɛbɔ ɔsene so ama no adwira gu anum. Na abɛkyerɛ me adwuma. My lady. Pragea ni a papers na ade ba Adeɛ a woyɛ wa yɛ ne no. Sɛ nie ɛdeɛ pragea bɛma sika lady. na ade ba yɛ no. Ɛkata kata wɔ sɛdeɛ mokɔ nhyia so. Adwene mɔne bɛ na Maame kuta wo mu saa. ayɛ ne sɛ yɛka saa bɛka bɛ kwan bi a ɛwɔ biara no ɛbɛwie w'aboboa no thousand years ɛbɛba wanya abotra ma naa bosome nsia wonwui mm. Onyankopɔn Allah nti wabɔ wo ho ban three months ɛna abɛdi anim yɛma wo ne no akɔbɔ krataa mm. Yɛkɔbɔ krataa sisi a na wasan ne nso asan three months ne du sɛ dwam na wafa sika no ama yɛn ɛna ɛbɛgyina tu agye wo sika ma wo ɛnɛ date yɛ sɛn mo nkyɛn kɛ ɛnɛ three months ɛnɛ nine eti eti August October ninth bere a yɛmpɛ pepa bia no October ninth chairman yei me se October 9th yɛgye 136 136 million titi kada dɛm 13,600 460. Ma yɛn no kora deɛ wode ɛwura mpo deɛ yɛmfa ne sɛ yɛbɛgye aka ho but yɛyɛ nkontanti ba mo kɔgye krataa no deɛ a yɛbɛtwerɛ sika no nyinaa wɔ so eti mesrɛ frɛ bɛn ma me abigye frɛ bɛn ma me difoɔ brɛ mu na ayi Kevin ba pɛ ɔbɛsan de wɔn akɔ baabi a ɛkɔbɔ krataa. Tala de wei kura nye ɔno nkwa de bɛkɔ. Wobɛkɔ Fami ayi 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 oyɛ very interesting issue. Ama ne ma nyɛ ama ne anya akokoduro dabi mi nua mi nka de kura kyerɛw. Emu emu ɔya ade oyɛ wa anya adeɛ wa anya adeɛ koraa. Wata sɛ wonni dan wo sisi wɔ dan. Ɛnyɛ agent o. Ɛnyɛ agent ara na ɔsika kɔgye Mi na di efe ne hyɛ mi nsa. Na wɔgye sika no Owura Mallam, woanyɛ ade. Yɛde sika hyɛ wo nsam a, ɛyɛ wo dea. Ɛnyɛ wo dea. Efie no nyɛ wo dea. Yɛde sika no hyɛ wo nsam. Enti ɛsɛ ɔde kɔtɔ wode Nipa no kɔtɔ kura brɛ wo ɛyɛ 60 million. Wɔsi na akɔtɔ pragea. Ɔn ɛtɔ da mo ma yɛn yɛ yɛn hu wɔn hwɛ ne yɛ a wo bɛbɛ ne munyɛfoɔ na wɔsɛ wo nipadua. Anim agu ase. Onim egu ase. Wɔte aseɛ. Sika no nyɛ wo dea. Ɔsi kyenkyen mete so. Pragya na ne kɔtɔ yɛ no nti fa nyɛ adwuma. Wɔn mo bɛ fa wɔn ma nti fa pragya nyɛ adwuma. Dabi me nua no me me nua no ne kɔ ne yɛ kakyɛw no. Me aka ne kɔ nkyerɛ wo. Ɔsɔfo yi me me yɛ adwuma paa. Nti sika no wɔ yi. Me yare yareɛ na mama yɛ saa. Na ni wɔhwɛ ne wɔbɛbɔ dua. Etu di sika na ahwɛ ho yareɛ. Ɛna yareɛ no kora no kora no malady yi adwuma meyɛ baabi a na meyɛ adwuma no kora ne wɔ na wɔn so. Wɔ. Ɛwɔ yi. Ɛwɔ ɛyi swami ɛyi fisireni deɛ ɔtɔn block machine. Nyɛ yɛ to tie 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 tie. Ah na sɛ hɔ deɛ swami deɛ hɔ na ne. Sɛ hɔ na enya mi sɛ bi. Adwuma mi dan. Yɛ mi ni mu mi ni mu yɛ ni enim wɔ tie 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 tie. Ɛno deɛ got nothing to do with asɛm na yɛ ka. Wo deɛ yɛ ni mu. Wagye ne sika tua ne ka. Sɛ na ɔsɛ otua ne gya ewu nim no na yɛn fa yi ntutu ka. Ɛna meka ma wo ti na three months ma kasa maame ne nte aseɛ but ɛno deɛ ɛduru hɔ na wote ase na nwui di a baabi a obi ɛbɛtwe wo danta kyɛn na. Ɛno nso nkyɛ sɛ yɛ nuanom yɛntwi wɔ nim ɛno nso nkyɛ sɛ yɛntwi wɔ nim saa mistake no ebi kɔ so abɔnten ɔsɛ obi ate aseɛ ɛyɛ too much ɔmi di sika toɔ ne afa ne wafa ne wɔde kɔ so ɔne ma ne deɛ no kɔ no sɛ ehunahuna na ɛbɛyɛ ɛna. Ntew ɛna ma me mfrɛfrɛ me ɛna ama pressure wosi wo ne dan wo ne dan so ma pressure wo ne dan so sika na kɔhyɛ wo to ɛna hunahuna saa ma me mpanyin ma me wɔ yi. Agentfoɔ criminals ɛyɛ too much bebree nyɛ ebi nyɛ wɔn nyinaa ebi criminal ɔbɛgye wo sika nkwasi adan ɔba akɔkyɛ de prɛko kura tum enye yi etu ɔde nipa na ɔde wokɔ na wagye ne sika wagye ne nanteɛ sika yes na ɔde wakɔhwɛ dwanbuo na wagye ne nanteɛ sika. Abirɛ onim sɛ dan papa wɔ hɔ. Na deɛ ebia kwa sɛ nipa no bɛha dan mpoma nyina nyɛ ɔgye sika 120 million wɔsɛ wɔnsa mmɛyɛ mpoma na wɔadwe mma no bɛ ne. Medase pii my lady nyame nhyira wo my lady wohu sɛ adeɛ baako bi ne sɛ ɔmu a ɔho at times yɛde agyapadeɛ de gya wɔn no ɛyɛ ana my lady ɔmu ana sɛbi ɔmu yɛ nneɛma bi a ɛyɛ ana ɛnsɛ mfata. Ɔn sɛ nkɔmmɔ a me nua yi dii, my lady, obi sika hyɛ obotom, ɛnyɛ wo dea o. Sika no wofiri sɛ wo sika bɛtɔ obotom. So ahu na obotom nwunu a, ɛnye obi sika gya pragye asɛm no. Pragya no hey masa, tie deɛ yɛka no. Wasrɛ bosome mmiɛnsa, my lady a ɛndɔɔso, wasan ama yɛn nyinaa yɛɛtaa akyire. Woyɛ patapaa yɛbɛfrɛ polisi ama no de wo akɔ. Pragea no, ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ pragea no koraa yɛ nokorɛ? Adeɛ bi wɔ hɔ ne yɛka kyerɛ wo a tie na gyaa sɛ ɔto a woseresere sɛ de wadi kofi kɔkɔ no. Wate? Ɛduru baabi a yɛne bra na nneɛma hunu asere asereɛ saa ne sɛn? Na sɛ yɛ na wosere anaa hwan na asere no? Woayɛ adeɛ wadi mfirifiri ma deɛ yɛpam wo, wo se makɔ hwinti woɔ. Ha, saa nkwasi asɛm saa ne sɛn? Adeɛ wɔ wo nua de di wo anka ɛbɛyɛ wo dɛ. Ma no di hwɛ, adeɛ ɛde yɛ wo a ɛnyɛ wo dɛ, ɛmfa nyɛ wo nua. Si yɛ ka bi ma adeɛ nanso ɛwɔ anyɛ ɛnyɛ yie. Gye sika no wagyegye akɔduru 136 sɛ dɛn sɛ 40 a ɛdeɛ nti na sɛbi sika ɛnyɛ wo dea wo nso wode bi kɔsɔ so akɔtɔ pragea sɛ mede yɛ adwuma na nkam deɛ wo so bɛn me ne wodi nkɔmmɔ wo yare ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi de pragea no ayɛ adwuma ɛti na pragea no a ade sika no kɔtɔɛ no sɛbi nyansa bɛn na ɛwɔ mu nyansa bɛn na ɛwɔ mu na ma lady nyame nhyira wo sɛ asɛm bi akukuru kɛseɛ sɛ dɛn na bɛduru w'anim a Bakyɛ ɔse dabi ɔse asikyire yadeɛ na ɛha no nti ama ne mmɔwerɛ nyina awu. Yɛwie a ne yɛkyerɛ o yɛwie a ɛbɛkyerɛ baabi aduro 4 years na ɛdɛ yi obi di aburu 20 years still na ɔwɔ fokofo obi sika kɔtɔ pragea malady hwɛ nsɛm a krakye yi di no ɔpɛ so ɔmo yɛ hunu sɛ ne ɔyɛ ne fan no but ɛnyɛ no ne yɛde tea Yɛ mo ate aseɛ sɛ adeɛ a woyɛɛ no ɛfiri no ɛkɔnya biem na ɛtan. IBJ wɔn fa next Oh, case ni Agyia no ma lady Agyia no ɔte asɛm Next ase case ni wɔ so yɛ wɔn te asɛm ase a ɛkɔ no bɛtwe protest Wakyew paa kora tum. ɛduru baabi a yɛnhwɛ yie abrabɔ ne yɛ bɔ no sɛbi deɛ nyɛ wo dea no ɛmfa nsa nkɔsɔ mu oh ɔn sɛ sika yi a yɛka ho asɛm yi sɛ maame nyɛ sɛ sɛbi ma lady n'adwuma yɛ ana ne mma tumi support na diga maame no ɔna abɔnten anaa Anka ɔnna abɔnten. Saa bere de kɔda abɔnten. Anka saa bere ɔda abɔnten. Etumi anya bi biem. Bosome mmiɛnsa hɛ karatie mede ma no si no. Obetua. Wohyɛ mfie mmiɛnsa koraa ɛbɛba. Obetua. Mfie mmiɛnsa ɛbɛba. Yɛne ne maame ne kasa ɔbɛte ase. Nti bosome mmiɛnsa sɛ nnɛ ana so wodi sika no ba nyɛ saa. Nti krataa da so. Nti sɛ da no duru na ameduru a hey! A ɛka sɛ alhaji ɛnneɛ ayi ɛka ne sɛ sala wadi nyina ɛbɛte w'ani so ma lady me da ase. Moma no ntra ase. Na ne ma bla. Case number three. Antwiwa Teresa. Ɔba Antwiwa ayi na ofiri baeɛ. Nkra pumpuni mantam mu. Wɔn a na wɔabɔ ne kora aduru Daniel Yankee. Aka red. Ah! Ɔda yi nkɔ Daniel. Maame ɛte sɛ yi. Ampakyɛ yi o. Yɛ wo ba yɛ show yi so ɛ ɔba yɛ okura bi fo sa prɛko snap. Bodua ne korɔ so pɛ deɛ yi. Mepɛ snap. Kama. Ɛ ablampa di n'anim wae. Yɛ boto yɛ boto to sasa de gu so. Ɛmini ka mo a. Meka no aka di bɛ. Pagya kɔ so. Pagya kɔ so. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Fa din hyɛ hɔ. Teresa. Pagya snap no kɔ so na obi ahu so apagya. Ɛyɛ me Teresa. Mekura snap. Mekura snap. Mekura bodua. Mekura bodua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Bɔkɔɔ. Mama tɛs asɛm bɛn? Mpakyɛw me ne bɛma te hɔ. Bɔkɔɔ. Ɛbɛ adwuma nkwasi asɛm sei a. Wo ne bɛrima bi na ɛyɛ dɛn? Mpakyɛw me ne ne te hɔ. Wo ne ne te hɔ sɛ te ɛte. Mpakyɛw mpena na yɛretwe. Kama. Ɛna mpakyɛw me a mato mayɛ adwuma keep me sika. Aka 50 cedis. na 35 million. Wafa. Wafa de kɔ. Me kɔ so ɔkra me ɔkra me so ɔkɔ adwuma wɔ baabi. Aba. Awurade Nyankopɔn. Afei me baeɛ a ne nneɛma no wasesa ma ne nneɛma no aka ketewa bi na ɛwɔ inside hɔ. Na ɔyɛ dɛn hu baabi a sika no hyɛ? Anaa wokyerɛ no? Daabi, ɔnni hɔnom a mede me sika no hyɛ me bag mu. Me tra baako nkɔ me nti mebobɔ a na mede sika no awura mu. Wawia me akyɛ. Mɛkɔ adwuma bɛba a mede Woyɛ de pɛɛse. adwuma. Me ne obi na ɛyɛ adwuma. Yɛyɛ kyɔba. Nti Wokɔyɛ asi bi kɔbrɛ wo ho. mede sika no bɛto hɔ Ne nom a, wawia. adeɛ bɛkye no, ah, sika no ɛso ate. Mebisa Wɔdi no wodi wo nso a, sika, ewia wo sika, korɔmfo takyi amoa, mebisa kwasampani. mebisa na ɔse nyɛ ɔno na ɛfaeɛ. Nti maame frɛ me papa mu bisae na me papa se ɔno na ɛfa. Afei mekɔ adwuma baeɛ a, ɔkraa me sɛ ɔkɔ baabi. Na adɛn na ɔte wote ne dan mu ana ɔno na ɛte wo Me ne dan? ne nyinaa na ɛte dan yi. Ɛdan no ho adan a? Me na mekɔhwɛeɛ ana ɔbɛtua ka. Aha, nti ɔno na ɔtua dan no ka. Ɛhɛn. Mote borɔno bɛɛ so? Yɛte Ɔdɔɔkɔ, Groenland. Wowɔ mfie sɛn? Pakyɛ mewɔ 30. Ah, sɛ woanyini. Ɛna ɔno nso ɛ? Mpakyɛ ne age deɛ mentumi nka sɛ. Na ɛsei wɔwɔ yi? Ɔkɔ ne kurom. Kuro bɛɛ so? Mpakyɛ ɔyɛ North ni. Eh, fa kyɛ no, ai, fa kyɛ no, ɛnyɛ adeɛ a wobɛnya. Ah, fa kyɛ no. Eti ka womfa wo sika mmerɛ wo anaa? Eh. Na wo nso wo nso wofiri North hɔ? Mpakyɛ daabi. Na wofrɛ wofrɛ no a wonya no? Mefrɛ no a ɔfa. Ɔfa a ɔnka asɛm papa biara nkyerɛ Ɔse me. sika no ɛwɔ ne hɔ? Sika no wagye atum. Me maame mu na afrɛ no wagye sika no atum. Wo ne no tena moanya sɛn? Yɛrekɔ 2 years. Ɛdeɛn na mohu wɔ mmarima no ho a mo ne wɔn tena? Korɔmfoɔ sei anaa nnɛ te dɛn mu no? Ɛdeɛn nti wanyɛ biribi a ma woahu sɛ boy no ɔnyɛ papa? Mpakyɛ. Teresa, na ɔno na ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔyɛ mason, ɔsan yɛ steel bender. Mason ɔyɛ steel bender na ne nyinaa no wɔwia wo sika. Mpakyɛ ane. A seesei esire mu kuro bɛɛ so na Kwanduli anaa na Anyakolo anaa hea? Ɔka kyerɛ me sɛ obesi wɔ ɛɛ. Emu ayɛ o. Obesi wɔ yi. Oh boy adɛn na ɔyɛ saa? Ɛmɛ mu wɔ nya mmaa papa na wɔn ha wɔn adwene a. Ɔso obesi wɔ kuro bɛɛ so. Banduli. Daabi osi wɔ ɔmo kuro kɛseɛ wɔ. Waa. Ɛɛ osi wɔ waa na wafa kan no by ɛɛ me werɛ fi. Ee mo ha dwen. Wonim waa wonim hɔ a sɛsi a kɔtwe saa mprɛ twan no. Sikadeɛ kye no wawu a ka akɔfrɛ wɔ ahe abɛfa afunu. Ei tete Romafoɔ akokodurufoɔ.